Complainant, Grace, Grace yɛ wodin bi adaka ho. Grace wɔ sɛ sɛkyerɛ aba bio. Wɔyɛ complainant. Hwan na wɔbɔ ne kɔ aduru yi? Dɛn? Manoa. Manoa. Ajare. Ajare. Wɔne na di mogya fra blood covenant na ababaawa wei no na awɔtwe wei mi nim ade koraa me ama Genevieve wɔhwehwɛ ne me hɔ. Wɔno na adwoada baa sɛ mema ne sika nkoto anyinsɛn na ayɛ no yɛabua nipa nti wɔbaayɛ no masan agye no ade koro a wɔhwehwɛ no na awɔtwe bɛkoro awie me ne ne mmienu no baako de bɛma baako kwaa. Ɔda yi court. Yeah. Ogre. Mewɔ Bible, Koran, before kosua ne hyɛn apo pɛ deɛ yi. Nso kɔ yɛ Sompa FM. Wokɔ Roma, bɛgyae. Pagya kɔ soro. Bɔ odin ɛyɛ me. Me Grace. Fa deɛ toa so toa so. Bible yɛ ama so ne m'asɛm a mbɛka yi. Nokorɛ turo do menni torɔ. Onyame boa me. Ma w'ano so kasa. Yɛ bie w'ano. Ogre di asɛm na asi. Mepatwɔ me ne eh, guy baako eh, Manoa na me gyina drugstore anim. Me me na meyɛ adwuma drugstore nti ohun Saa. no ɛna ɔbaeɛ. Ti wonim nnuro nom? Oh me mayɛ adwuma hospital kakra. Saa. Ah, na me sɛ Wankasa sukuu kɔ duru sɛn? SS. Wowiei? Mepatwɔ. Na wonim adeɛ? Menim adeɛ kakra. Wo kasa yi mu no asɛ awuraba kakra wɔ mu sɛ ɛyi nso akew no na ɛmi sa wadaka ne so ase atu ama nneɛma no bi afifiri agu fam ankasa asɛ wadwene no nso nyɛ ɛneɛ sɛdeɛ wotɔn aduro deɛ wei deɛ nka nantwie pa ne wode bɛsi obi kɔn ho sɛdeɛ adwene no ase yi ogre yi abɛɛ mu na wosi abɛɛ mɛ 2005 mmɔ kasa nti megyina hɔ na ɔbae no sɛ ah Girl yi deɛ ho yɛ me fɛ na mehu wɔ store hɔ nom a na ampɛ sɛ meba hɔ na na wayɛ busy nti ka mpɛ sɛ meka asɛm na sɛ ɔka kyerɛ no sɛ ɔpɛ sɛ ka ɔhu sɛ meyɛ ɔbaa warefo na ɔnya me a ɔware me a ka ɔpɛ. Ɔhu sɛ woyɛ marriage material. Magye na me se o me mayɛ m'adwene sɛ mempɛ Ghana ni bɛrima na because Ghana fo mmarima no asɛ ɔmo nka nokorɛ. Eti ka apɛ deɛ he? Broni na me sɛ mɛware broni. Kama. Awurade Nyankopɔn nti Ghana fo ade a sister yi asɔre firi dwoada ɛyɛ yi eti obi nka bi ma me. Mepatwo nti yɛ no na ɔsɛ adɛ na ɔsɛ mmarima no me ɔmo nka Hwɛ nokorɛ. me kurom akyem da agorafo abayifo hwɛ me mu ntumi nsɛe m'adwuma o akyem wɔ dan amonontoɔ ne dɔmanten ɛne ɛwɔ dɔtɔbirim Kwasi Broni. Me fiefo agonafo a maka mo ho abɔ mu sɛ me nua di gankase nso na ɛyɛ ne da ɔdi anim a me me se no wantumi Sompa FM. eti mu bia no a wobɛtumi ayɛ bɛyie ɛna so wohyia no ɛna meyɛɛ na ɔsɛ adɛn na mekyerɛkyerɛ mu sɛ Ghanafoɔ mmarima no bebree nka nokorɛ asɛ woyi w'akoma mu ma no a na ɔpɛ sɛ ɔbu kwase na ɔsɛ ɔne yɛ nyina na ɔno ɔmaame korɔ ɔwoo no ɛtoo deɛ no maame dwane gya wɔn hɔ ɛma ne sewa na ɛhwɛɛ no nti wɔyɛ na me ne ne ka na ɔsɛ wodeɛ me try na me ne ne ntena hwɛ oh na ɔyɛ caring oh na deɛ mehwɛ no mehu ɔyɛ very caring but adeɛ m'ani gye ne ho sɛ ɔno wura de ɔne ma dada ɔsɛ ɔbɛyɛ sɔfo nti ɔne ma dada nti yɛ me ne no oh mekɔhwɛ ne da na ɛnyɛ nti na ɛyɛ saa na ha no sɛ oh dabi me me ne sikasɛm nti na mebae mepɛ mepɛ deɛ mahu wɔ ho no ɛkyɛn buroni no nti me ne no te hɔ afei yɛne ne di nkɔmmɔ yɛ biribiara kama afei mewɔ hɔ mmerɛ bi na ɔsɛ osuro sɛ megyaa n'akyi di ne nyinaa na ɔne wo nnae oh dabi dabi na matena du sɛn oh ne yɛkɔ 4 months na ɔne wo nnae oh dabi dabi nti na ɛyɛ ɛna ɔsɛ ah Yɛn nyinaa yɛ tie so megya mpa. w'akyi di afei ɔsɛ yɛn yɛ black conduct ɔsɛ Monyɛ yɛn yɛ dɛn? black conduct Ɔda yi court black conduct. Bɔkɔɔ. Agito abije mɔmi apɔn wɛ Bɔkɔɔ. apɔn wo Ah, Yeah. dabi ɔno na Black ɛka. conduct. Na sɛ dɛn ne black conduct na ɔsɛ o manku school odu KTI no odu fam to ahokyere no gyam sɛ black covenant ɔsɛ hɛn ɛhɛn nti wo na woka Ɛna, papa aha, ɛna ɔsɛ, no wo aha. no kaa ne sɛn black covenant ɛ baa tena se wae Ɔrekɔ wɔatwa. Hey! Na wɔtwe yɛ abɛ adwuma o sister ɛɛde adea na wɔtwe ohun mi da esu mu anaa baa maame covenant ɛna ɛyɛ dɛ yi ogre ne ba ɔtɔ sɛ ayi osuru sɛ megyaa no na saa ta na ɔne ne nnae oh dabi nti meka ba mpakyɛ meka nti meyɛ nam sɛ dabi me ne no mentumi. Nti ɛyɛɛ na ɔpere so na mese Kwamena adɛn? Ɔse saa deɛ no ɔmaame ɛ ɔpapa yɛ ɔmaame bi aka ɔmo papa no maame no ntumi ngyaa n'akyi di. Mese Kwamena mennim sɛ ebi deɛ ebetumi aware a mesrɛ nya aboterɛ wate Nyame mmerɛ mmere pa meka dabi efe Yɛn mmere bi nyinaa ɔse kɔ yɛn mo tie deɛ so mpa. ɔpɛ fufuo na mekɔ di dwa na mewɔ fufuo maa no yada Ah, asɛ mete nnem. Afia, Afia. Mesɔree a wɔde ayi sapɔ asɛ ne kɔn na wɔde asɛn ɛsoro na wɔ commit suicide. Ɛhɔ na metie mmɔmbrɛ onipa mmerɛ obi amma na mede sekan twa ne bɛte hwee. Ɔsɛ maanyɛ a ɔbɛku no. Maanyɛ efe me hɔ a na ɔde sekan wɔ ne yɛ ɔbɛku no. Efe na ɔyɛ nneɛma bebree na mesɛ Kwamina mabrɛ wo dɛ mɛyɛ. Ɔfaa blade bae na ɔde wɔɔ me. Sɛ ɔsɛ deɛ ɔde wɔ mogya na ɛbɛba no deɛ ɔbɛka no. Mewie a, ɔno nso wie a menka. Na ɔse, Wo! Nti ɔde wɔɔ me nsa, na ɔse, Wo, Afia, wonim na afa m'akyi fa bɛɛma a, ɛdam, owuo, wo nkwa da nyinaa. Na nso mewie no, ɔno nso, Kwabena, wonim na afa m'akyi a, ɛdam, owuo, nkwa nyinaa. Ɛna ɔyɛde yɛn nsa tintim, na ɔse, Afei na Mema mahu yɛn baabi a ntafere. wo dam no firi ba. Kwasɛm. Mentafere, yɛntafere. Nti yɛ na mesɛ mentafere. Dabi. Na hɔ na me shake shake. Na ɔse, ɛna ɛti. Sompa FM. Nti ɔde pepaeɛ na ɔde tee turu na ɔse, Wo, na me ne wo bɛda. Me ne wo da gu so a, ɛbɛyie. Nso Kwabena, mese meyɛ virgin. Mesrɛ wo. Na ɛhɔ de mesua na ɔkɔ lɔɔkoo dɔɔ no. Ɔsɛ ɔne mmɛda. Mese Kwabena, mentumi nyɛ Na saa ta no anna tre nya sɛn? Oh, 4 months. Yɛ kɔka kɔ yɛ ni kakra. Nti yɛ no ɔyɛ yaa na Wode kyɛ sɛ ɔlɔkoo me. wode de biara yɛ Ah, ah. yɛfɔ so ne ɛne wo da. Wo, wo Ɔlɔkoo sa me na kora mo ma ɔhyɛ sɛ ɔde fie. ɔde hyɛ carpet ase. Wɔde safoa no. Ae, ɛna me me deɛ sɛ ɔde ama me, ɔde ahyɛ carpet, wagye, wɔyɛ fi ban, ɔde ahyɛ, na ɔsɛ ɔne mmɛda. Nti meda hɔ din, menim sɛ ebi agorɔ na odi. Mehwɛ a sɛ wato ahyɛ me so. Na mede de pere saa. Grace. Mede pere fam abrɛ, me sɛ adeɛ a menka no, saa adeɛ na mo mo tete me, metua ho me kora. Obi ne me tete saa, pe na mayɛ mmerɛ. Na meda din, efi ɔne me yɛ bɛyɛ biara na ɔsɛ, ei, Na na woyɛ sɛ yɛ virgin. virgin ampa. Sɛ bi na ɛte na ɔsɛ mmaa na ɔmɛba sika nti na ɔmo bɔ me ne ɔmo da me ho hwee. Ɛyi na efie wɔhyɛ me animonyam. Na Yɛn ɛhɔ nom nyinaa ɔde yɛn ti tie ɔpepa so ma mpa. ase. Ɛna ɔyɛ ɛna mesɛ efie ɛna me su. Nti mɛnyem na ɔsɛ menyem a ɔna mɛnyi ngu. Na meyi gu a mewu. Na ebusua mu saa na ɛteɛ. Na mesɛ Kwabena. Na ɔno ɔyɛ deɛ ni. Ɔyɛ santini. Nti meyɛ no na mfe mesu mfe ɔha me na mete dɛm ɔsɛ yɛsɛ wɔkyerɛ me adeɛ. Adeɛ no a yɛyɛ no me ɔbɛhyɛ ɛyi bɔhyɛ socks. Me nso mede ntoma bɛbɔ me mu. Yɛmfa yɛn nan nsisi fam. Na ɔde yɛ kɔ akyiri na ɔkoto gu na ɔsɛ ewuo na ɛbɛtete yɛn ntam na ɔto kone. Nti ɔto kone no yɛ bad no. Na abɔ sɛn? Na ɛkɔbɔ nsum aba kakra. Hey, mental health, mo yɛmfa ne serious Nti wɔ Ghana. ɔbaeɛ no. Abɔdamfo adɔso akyɛ yɛn yɛn da hɔ no. Nti yɛkɔɔyɛ no. Ɛna yɛkɔɔ dɛ na ɔsɛ fie a mesrɛ wo adeɛ a yɛayɛ yi wonim na ɛba abɔnten a wobɛbɔ dam anaa wobɛwu ɔna manka nkyerɛ obi a na mesu yɛ mate nti yɛɛ no yɛda hɔ a na mmerɛ m sɛ mpɛ sɛ mekɔ fie no nkɔgyaa me ɛfei ne one week time na ma ɔfa frɛ no ɔsɛ fie a wo maame sɛ wonda dɛm nti no mesrɛ wo da dɛm na Sompa FM. Kasa. wanda dɛm mu a wo maame woto wo nya akora wanyi waso aware but wo maame si da nti ɛbɛyɛ a ma yɛnhu baabi a wowɔ na mebaa me sɛ Kwabena me maame sɛ wonda dɛm mu nti ɛyɛ a menda fie nti no wɔsrɛ me na ɔsɛ yi na fie homa yɛakye me atom ɛhu sɛ bɛrima no nkyɛn na meda a ɛma no dɛm nti wɔsɛ mena fie. Afei me Story no yɛ 1945 Ah, ah, yes. asɛm. Wo de meka ba. Ɛda bɛn ne ɛbɛba meda daeɛ 2024? meti meda fie ne fie ada mebaeɛ a ah ne nyinaa ho nom sɛ Kwabena ɔsɛ fie a wonim sɛ wanda dɛm ho no ne wanda no spirit bi bɔ wura dɛm ho owura dɛm ho agent ɛna ɔba no so ɛna esu muntuma akye no na ɔsɛ saa Hey! na ɔsɛ ɛyi Grace. na ɔsɛ a ɔneɛ esi ade bi a ɛbɛyɛ sɛ memɛda hɔ memɛda hɔ bi a 3 days na mɛma kɔ fie 2 days. Saa tam dɛ sɛ sɛ wabi atum ti no Ah, ah, ah. baabi akɔ a na odi. Oh, dabi na ɔnyɛ nti me ɔbreki mi wie na ɔsɛ osuro na ebi a mu da bɛsɛ ti nti wɔne ma da one week tan ɔsaa ne me ɛ ɛ Ti afei de na nde ayɛ wo de. Mpatwa eti Na ayɛ wo de. Oh, na nyɛ me da na me tiri mu ntirim na ma ni ngye because me yɛ madwene sɛ kama ware. Na nyɛ wo de. Okay, na yɛ. Ɔda. Ei, asɛm ni. Nti maame patwo ɛwɔ hɔ nti yɛyɛ saa no efe deɛ na ɔwɔ su afia yɛntu yɛntu ne mesɛ Kwabena sɛ wo so pa aburokyi sika nti wo ma 8 million na mede maa no nti ɔyɛ no ɔsɛ mene mesɛ nya na ɔsɛ afia ɛsɛ deɛ wonim adeɛ bi ayɛ yɛsɛ yɛaka yɛn ntam abom ɛsɛ deɛ deɛ ayɛ yi deɛ yɛayɛ yɛaka yɛn ho abom nti no meka secret bi a ɔbɛka ɔno nso bɛka na oyi passport efiri bag mu sɛ ne papa ne wɔfa bɛ sɛ ɔbɛfa no kɔ Australia na wayɛ ankɔ nti no. Ne wɔfa no yɛ sɛ ɔmpɛ 8 million firi obi hɔ no, onya a na ɔde abɛfa no. Ɔsan bɛ scam wo kora bi Ah, so. nti meyɛ no na meso yɛ Amtwɛni na mam dan. Nti na meka yɛ na meka kyerɛ me so meka me so Sompa FM. Matɔ asase ɛwɔ twitwi three plot ho so tɔn ɛ me na sɛ mesi dan ma wo tirim mema yɛ madwene sɛ ka mekɔ aburokyi a mɛba bɛfa wo, bɛfa wo a na ka mema bɛsi dan no. Adwen Mesi kɛse. dan no wie a na mede papers na abɛfa wo na ɛvi six. Ɛdeɛ na asi wɔ Eti Grace. ma eti yɛ no efe nim ɛwɔ hɔ efe mi so ɔtu kwan kɔ aburokyire no, wokɔ yɛ wonya adwuma yɛ na wafrɛ mi so wobɛnya adwuma apa, wonya adwuma yɛ efe mi wɔ. Afei deɛ ɔkɔ aburokyire no. Ah, ɔkɔ yi. Ɔkɔ kuro bɛɛ so? Ɔkɔ ɔsora. Adeɛ no a moyɛ nso mo ambreki. Oh ma. Ah, afei na wodam no mahu baabi eti efi. mi yɛ no wonim efe deɛ ma mehu de mi nkyɛn efe de mi mi wɔ ɛɛ ɛɛ me maame fɛn sɛ ɛyɛ saa na maa yɛ no, ɛyɛ saa ɔkɔ ɔkɔ yɛ no, efe ɔfrɛ mi, ɔka kyerɛ mi sɛ ayi mi de bi a mi nware na mi sɛ what? Na wo ne ne woe? Me ne nya nyinsɛn na meka kyerɛ sɛ kyerɛ me hu yi no na Wowoe. me meka ba ɔsɛ meka kyerɛ maame sɛ wawu, nti no nyinsɛn no me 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 wo a menhwɛ sɛ menyɛ kunu a. Eti akora no wo sɛn no? Me nom poison nti maa me ba bɛ hu Ɛyɛ dan no. Ɛyɛ ma asɛm no. Ɔda in poison. Adeɛ yɛ me no. Mahyɛ ma. Nneɛma bi yɛ me. Ɛyɛ yɛbɛboa Gyina hɔ wo. bɔkɔɔ. Yɛhunu baabi adeɛ no fira bi de. Ɛbo me Ade sɛ ɛba paa bɛbo me bɛboa. paa hwɛ me. Spirit ne bɛbo wo. Hwɛ ɛ me yim no ɛba me so na ne ma Eti sɛ guy no ɔwɔ yi? Ɔwɔ Austria si yɛ kaa sɛ ɛbɛkyɛ. Ɔkɔ how many ɔwɔ years London. ni? Okay, 2005 mu hɔ no. Ɔmbaa biem? Ɔm ɔ yɛ kaa sɛ ɛbɛkyɛ no efi ɔma biem yɛ kaa sɛ ɛbɛkyɛ no. Ɔno nso covenant no ɔno yɛ nso ɔmo ambreki. Ɛhɛnti no. Wo nso kora sɛ wode yɛ de abɔ ɛyɛ abɔ ɔdam. Ɛyɛ me krakra ma yɛ de me kɔ Accra Psychiatric Hospital for Aha, mahu dam no. Eti ehu yɛn na kyerɛ sɛ afei ne yɛate ase adaka no ase atu. Eti- Ɛna nneɛma no bi afira guo ɛne ne yɛ haw yɛ ɔde bi eti akyi. yɛ sɛ yɛn yi firi mi so na me ho. Eti sɛ yɛmmoa wo na yɛmbreki saa yɛsɛ adeɛ no. Sɛ ɛyɛ a ɔno mmom no eti yɛ sɔfofoɔ no bi yɛ nom sɛ maame wobɛkyina akyɛ wɔn sɛ awareɛ yɛaware no baako agya yɛ awareɛ FM. magu no mugu no nso Na wɔkyina sɛ wo akyɛ ba no, ɔno deɛ ɔne wan na ɛwɔ mede yi? bɛma foforɔ na ɛwɔ yi. Nti yɛn na nadafo sɛ ɛyi wɔsi ɛyi ɔba na ɔbɛtete m'ataadeɛ. Hwan? Ne me die boy no ne me Boy deɛ ahe? Ayi dɔkɔ aburokyi no. Ɔba abɛsa So bɛte- ɔba twenty 2008 ɛna ɔba yɛ ɛna yɛka yɛka yɛn a ɔsi me ɔlɔkɔ mi hyɛ ɛda na ɔso wɔn na ɔbɛda mɛkyerɛ onyansa wɔn na Wogye abɛgya da mi bia- kyi di nti yɛn no na ɔlɔkɔ mi hyɛ dɛm. Ofo ahyɛwo firi ɔkɔ ɛna ne apa ɔte ɔde ne ha tintin. Ahyɛwo crazy foɔ Oh, no bi. dabi, dabi. Woyɛ Ɛyɛ ahyɛwo no. crazy. Oh, Wode dabi, da dabi. bia obi to pum mi no ɛne wo obi da. tete mi sanni ho tete mi. Ɛmipa mmarima mmiɛnsa a wɔn ne wada obi afɔ so wo nso a woanyɛ case ame ankye obia. Sɛ meyɛ sɛ mɛma yɛ akyi na na asɛ ɛyɛ na mehu na asɛ ahomɔborɔ bi wɔ me mu. Hey, Grace. Nti meyɛɛ no afei Grace. Ma. Homesoae. My knees gye wahome. Bɔkɔɔ. Yɛbɛboa abigye, momfrɛ paa no ɔmbɛdeliver no na wɔmfa ne case no nkɔ ne ɛho nweɛ tu haw nyinaa ne sɛ yɛmmoa wo na saa deɛ ne ɛha wo ɔho. Ha me paa. Ɛyɛ a ɛyɛ wo sɛn? Ɛba ɛbɛbo me. Ɛhantew. Ɛba sɛ ɔne me ba abɛda no, ɔbaa na me ne ne struggle a na wabɔ me. Spirit ne tumi bɔ. Ɔtumi bɔ me hu ne ɔyɛ te sɛ kwankwan do bi ɛna Ɛyɛ, ne ti ne twa so ti ne ne mpɛsɛmpɛsɛ na sedeɛ ɛbɔ n'anim nti ɔbaa na Oyi sei. Ah, na ɔba Tɔba in a dream nti ana? Ɔba no ae nti mɛsɔre na adeɛ no ayɛ real nti wei no ɛboro. Sompa Ɛna FM. ɛbɛbɔ me ana ɛhwe me nti na ɛhyehyɛ me na maame ewura hyɛ me kɔ gyi me ha nim nyina wahwe me ama mogya adeda deda hɔ ɔhwe me Paa. m'anim ha sei nyinaa. Abigye. Nti Yɛ tam no deɛ ɔno yɛhwɛ sɛ koraa yɛbɛtumi afrɛ ɛhɛn paa nti nyabotrɛ wei deɛ adwuma ketewa bi ma odiyifoɔ pɔ baabi sɛ kyampɔn montete ne tɛtɛw nneɛma Dr Mensa ntra ase no afei yɛnhwɛ Grace Grace kefetefoɔ no. Sɔmaame, meda ase. Sɔmaame, asɛm wo deɛ ɛno ara na yɛtwa ne tia no. Hyɛ bi kora wiase. Saa ɛba ne sɛ ɔbɔ mpaeɛ ma no. Kwakwa do bi ase deɛ bɔ no moma na so. nsɛm a yɛ afɛ so ɔka tumi deɛ nsi so nti no nea mɛka ne sɛ yɛntwɛn paa wɔn a sɛbi wɔ onim fam kakra Na a ɔmmɛboa ɔbɔ yɛn. mpaeɛ na ɔmmɛboa yɛn. Yo, Simple. ti Paulina. My lady, meda ase. Yɛn nyinaa yɛnim sɛdeɛ duruma bi a nnipa no binom tumi ba ha mogya apam a wɔn ne mmaamua no bi ɛkɔyɛ no eduruma ɛmmoa nipa, ɛyɛ ade bɔne, ɛyɛ ade fo. Abigye, nyabotrɛ. Because yɛhwɛ yɛn nua baa Grace paa sɛ abaayewa wɔte hɔ yi na wahwɛ sɛ deɛ nneɛma bi akɔ akɔyɛ a na nka deɛ bɛn na nka bɛba sɛ abaayewa tumi nyinsɛn na wɔtumi de ba radio si sɛ ne boyfriend ɔkɔgye sika anso eti yɛn yɛn gyigyi bi nso so na ɔfa nkɔyi nyinsɛn mu bibi ha n'adwene. Yɛate. Nti yɛbɛsrɛ sɛ wadaworo ɛno nti na wadwane abɛto ha wei deɛ yɛnye no yɛmfa ne ma paa na agya wo deliver no Kwakwale bi bo no no deɛ ano Kwakwale ɔden. bi bo no no deɛ ano ɔden adaworo ma na yɛmmoa no Grace Na kwakwale obi tumi nya kɔteɛ bɛdu anadwo. Ae. Ei, Nya sɛ Grace deɛ bɔrɔ wasɛm ma no so. Difo, Ɛbɛyɛ My lady yɛ wanya sɛ paa no. Difo deɛ kasa ne mfrɛ paa. My lady mu ohu o. Na ɛnyɛ wa. Nanso nyame tumi nti ohun bɛtɔ wate. Bɔkɔɔ. Ne nyinaa nso tumi dwale ka lipstick. Ɛnyɛ asɛm ketewa o wɔ hyi mu. Hello. Hello paa. Hello, sister. Mahe. Ah, yɛnua. Ni boy tan bɔkɔɔ. Ah, bɔkɔɔ, nyame adom. Nsuo na mu na nso ntumi ntɔ. Yo, Sompa ɛbɛtɔ. FM. Na seesei yɛnya case wɔse wɔne bɛrima bi di mogyafra. Bɛrima no akɔtena Austria. Wɔno a wɔama ama wɔma mmiriki. Adeɛ no duru anadwo adane kwaakwaale bi aseleɛ bɔ no moma so na waba abɛdi ne sɛ funfram. Wɔdi ne sa abo no. Nti wei no bɛndɛn? Ah, wei na kɔkɔɛ sususɛm. Nti mɛsrɛ no nka obetumi a memenda yi a bɛbɛ Kumasi. Ɔkyena akyi yɛ yi. Ɔkyena akyi memenda yi a Tuo mɛhyia wo. Nhyia me. Ah, na meyɛ ho adwuma na honhom no mɛpa no ma no akɔ. Mate. Grace Bible wate. kama yɛte aseɛ sɛ honhom dasani ntumi nware. Okay. Abɔfoɔ koraa baa wiase ɛne ɛɛ dasani ɛbɛwo wɔn ma no nyame ampene so saa. Okay. Nti ɛbɛpam no ma no akɔ. Yo, yɛda ase pii. Ogre, ɔse memene da. Hu producer no nkyerɛ wo baabi a wobɛhyia no wae. Na woama deɛ ayɛ deɛ ayɛ afa mu deɛ o. Bra ne yɛn deliver wate. Na baayewa sɛ deɛ ntumi ma wakwale bi di ɛnni wo nkuru nsɛe o. Sɛdeɛ woto kora yi sɛdeɛ ɛsɔ kɔtebɔ nka no. Wɔn mu bɛdi wakum. Yo, grace gift. Hey, doctor. Ah, yɛ bɛ. Deɛ ɔyɛ yɛn ahomete Sɛ woso tɛm timi. Ɛyɛ asɛm. Asɛm ɔka yi.